Abusuafo mumientie odue emra eye kwaku pon mechira maame Akosua Serwaa ne ba panyini kwaku pon e de enkurahye sem abra ne maame mumientie na kire se osiso obi abeto ne maame akona no kwaku pon ne de obegina se eba panyini e de ama maame no muntie na ene eye 26 July 2006 exactly 1 year ukunu Charles Kojofosu papa dad lumba efrimu na efri sabre no enwema mu anye mre kra ma onenso so onyankopon ahwe wo so abon ban wa amaboni bia ankan wa chechire orore abesi sampempen so yi sa nyam kro na da so ho bekoso abon ban achechire orore amen ahwe wo so na amaboni bia ankan amen na de wakoma so bia no obehwe se obeye edi amawo wo mrete wo ebi hu enche kura ndi chichiro re na me kwakupon buba me do pa na sana busiafo akanyina obia wo doso nkonde mawo na bebia ugina no ho na nyina yina obia e support wo no obia yiwuma bebia ugina na wana nyina yina afi biems no abusiafo ewo paakoso ekwo na abusiafo ewo paakoso eni nsuta ne de keka ho nyina no mesre gina ye abusiafo na namu adamu nyina amase fi se ebra mode hye firi mu no ne yire Akosua Serwaa manyi ne modi nachi asupport no aba besim pempen so yi na de kan se onyankopon nhyiram adamu nyina amase na ebre semu no yankopon so be obia kuma so ade e de amam e da mase pa na de twatwo to the team a support Maame Akosua Serwaa free ebra ni kunu free mo be pie wo Ghana mo di nachi ebra ne ra ho mo de esere eto na koma so mo be new chapter ewo na bra bomu e be koso adamase se mugusua e defending mugusua e chichirere mugusua e kana asem bi amano e damu nyina amase nkoso nkam hummom na yanko ekupa e damase yanko punche obia baako amen ene abusuafo eye Maame Akosua Serwaa ba panyini kwaku pon se kwaku pon because han kwaku pon na dad lumba edede bonyum kwaku pon ni me manyina ye Faustina Fosue oni Akosua bempoma sa kwaku pon ene ekasai ya Maame Akosua Serwaa ne ba panyini wona apia bem so odin kurahye sem ebre ne maame chese ewiase nyina beyina ma ono kwaku pon ne de ogina ho empo no abusua no obi adọ no munyine ntotwene ebiem so de aseda kase pa ema ekwo na abusua no pa akosofo ene ensutafo mkira dad lumba abusua no ode aseda kase ama wo mu ebiem so na team legal wife fo so agi wo mu de ode aseda kronkron ema wo mu so munyina pintin na montwen Awurade munkuta mugidiem enkosi awieye na monkae se Awurade boshe no enka achi mo bre wo hoi enye kwada kwaku pon ene ekotie no ebaaye no mekira ya Maame Akosua Serwaa ne first born just first born ne first son eno no kwaku pon on the screen so no wono ene ekotie no ebaaye no ay critical